Yo medawase bichia watiefuo nyina ene Effiduase man ono mo Effiduase ene nkurutuo ene amano ne nyina na ne wo mu nyina nie ene yehia ye no ensem ne nyina kobase dede yo no sisi ya hyemu kra se obia ba bi Effiduase nkura bata koka bia dede yo de ye twem ekopem se yebedi na awotweda na awia na nanom ade nhyehyeye a ewo ho no ebeto aso na ene yesigina ate baaso ku a wo mo kobbo bretu ahodo a Effiduase bretu no ene wo mo ebom duo mu dwumadie ni nyina ye kobbo mamane se de asie ni enti ansana na awotweda no ho nsam de beba de na nanom ene mpenufo behia na yede akoto na mampon hema anim yenyansi ginae fisi enko na mampon hema ho no mo ne mana mampon hene ene de ameka se na mampon hene waba nanso onko na nhia ni wia ho no mo enko ye de eso ye kire nti no yenim se wada so wo ho nanso ye de yenim se oye nana wabefa mampon edwa kase nti ye kwa na ye ko na mampon hene ena na mampon hema ni mpanifo ho no mu nyina na trankunya na ya kobo mamane se da ya badwene ho se edidi na otweda no se na mampon hene ena mampon hema agitumudia na kyerese yaba ni abetena se ne de atudwa ye de tudwa ni yedi na otweda ni wia yenim se afi ne yebeye enhyehyeye ni yedi aye doti yie no nti eno no yenim se no mamu dago kakra amani omanfo nso so amani esese on so omoye no omo aye nti de esre manfo a Effiduase ne potemu nyina ne se yesre ni yaka no omuni sumayen ne bretia wayi mu yebehwe na awotweda no abaso na afi nhyehyeye ho bia no ye de atoso e de ama ona aka nyina ti ye da obiase so mbeti asopam na ne yaka no so no omni nyina beye ebise yewura ene na wadan benkum so no na awotweda yedie no yenya hyeye da na so na nade na na me yate ase se na awotweda no eye kurowua ni ti no mmrade wo ya ayedan ya wibi edi firi mu se de ye na nanom ayiye da kroba akopɛ ya yenye obi ayiye nka ho no na Effiduase ehene soso ne na awotweda na ebedi mu nsia ekopim mu nsia efiri ho no mu a ne aka nyina eye nsia etu dumyenu no ba woni pakro woni tumi bia se o kase yedi na Effiduase ehene na awotweda nsia tu nsia nti wo ba be dudie ekopim nsia tu nsia dabi ono ni kuruwa ono ne ade ni nyina ati ye nyina ayese no enti yentimi ene ne yegere yentimi ne nchenchem se de nananom de atudwa no enti ye da obia ase Effiduase ni ba bia otie bia ye da omu nyina ase so mu nyina be di hyehyɛ no so no mo aboa ye da mo ase da mo de so for the book of condolence mo be chia ni fi na the class ba me da ase eye ebenada ye di enimu ye tenase eye ukuada ukuda de nanso yenim se ukuda no eye ukuda tuntum eni ebeye enti ebe de tenase aka ne ya wada ho da pa abrada no ene ya ukuda ene ya wada no ne ya tenase na nipa Effiduase man ene wona ye adwuma institutions wo mu nyina adwuma bia wo Effiduase ni schools wo mu ene Effiduase man a epese be na ene na busuafo ene mpanifo nyina ya akono obia ya bie kwan amomo aba enti free ebrada di ya bibi ya ekosi ne ya wada ya bie sa akwan na to ho no mu a eye no nwotwe pepepe na ahema ene mpanifo otenase na ya de yakọ esem ede ama na nanin penifo na Effiduase man nyina das bidia ne baafo ajaye nimfo Asante Effiduase kontin hene abontendom hene baafo ajaye nimfo the third we ene nsema na nanma chankunya de tudwa ene dai eye memre da ebera wotenase na mampon hema nana ajakuma dufie the second ede nsema be tu omanimu no ene memne ana Effiduase chankunya ana kuradu ya dom edi animu omotenase na omoye nhyehyeye shishawo do omoye nyina ana e kontihine ede atudwa no a o chirim se Nyankopon eye adom pa eye on 13th eye Tuesday ekopim Thursday eye 15th ni nyina omude ngoma beto onso apeso obechia na Effiduase hema na nan mwantankonya bia na Effiduase obi epono ede
enti obia betimi aba himfie ho aba bɛkyia every Tuesday ekopuma edikutua Thursday 13th to 15th January nyame ya adoma Brother ukwara ne yɛwada we yɛ afie mu no ne busumi wɔ mu yɛ obia betimi aba himfie abɛkyia no abɛsign the book of condolence no akyerɛ sɛ onsoso ebrade eto na nani no obowura himfie ho ene nananom atwam konya ebetwa adwo enti wei ayɛ nkra yɛto de ama mɛse kɔpem sɛ ebedi na wɔtwe da no awie no mu obia nye dide ana mu obia nye gathering bia ɛwɔ Effiduase nananom atwam konya nsase nyinaa so aha ɛyɛ Secure East TV efie nsɛm nko a o like page na no follow de ɛkɔ so bia no ɛwɔ Asante Effiduase ne mpatam ne nkrokitwa mu nyinaa obeto Secure East TV.